Good day. I'm Brother Eli Soriano of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us Kenya na pomudini muno ama ye free ama ne hunu ho yi muno yeni aduro biara anase adufufuru biara tumi wo musene Onyankopɔn tumi basa na ye hia Nyankopɔn tumi basa yi sene ade gina amfa ho ne asɔre a wokoro anase asom a wo mu na ye ne fra ye de fra mu nyina nipa a wo wiase afana nyina a wɔdwene wanabusia da kyɛ ho nafo adɔfo ane nnipa nyinaa yɛma obi biara kɔ aba sɛ wɔde mpae ɛbɛhwɛ mu bebree a ɔbɛtumi afrɛ yɛn awɔ yɛda mo ase bebree na da so ne sɛ yɛbɛsen yɛate mo nka bio Nyankopɔn hyira mo.
Dahil sa kahirapan ng buhay, 2 beses lang sa isang araw kung kumain ang pamilya ni Jonalyn. Sila ay kabilang sa mga katutubong Aita na naninirahan sa Sitio Kanaan sa Barangay Bueno, Capas, Tarlac. Walang tiyak na mapagkakakitaan, kaya mahirap enamamuaya dini awo Jonalyn na maya mmɔfra 9 ɛna baako nso ɛwɔ tebea a ɛdini mu. Hindi po nakakalakad. Wala po nung inanak siya Na ɛfiri bra me wo me ba no isang taong makatulong po sa amin. Ito na nga po, sana. maswerte na na aduane nsɛm ayɛ den ama wɔnom. Kung walang-wala, nagtitiis sila sa sukal. May malasahan lang. Bunsod ng damdamin ng isang ina, hiling ni Na Jonalyn na bisadeɛ ne sɛ wɔpɛ bubuwa kunya ama ne ba waditem. Sa akin nga kay mabigyan po siya ng wheelchair po at saka gamit po niyan, diaper po at saka Na ene ne fusuo ne diapers ano po sana, kakra mehia tumede amano. grocery store po. ang mga ganitong pagkakataon ang hindi pinalalampas ng Members Church At of nasoto International. na Just as sure as the sun will rise, I'll be there when you need me. With every tear that falls from your eyes, oh, you have me completely. I'll be there when you need me. Agad na nagbigay ang mga kapatid ng wheelchair at sari-sari store items sa pamilya ni Jonalyn upang makapagsimula sila ng maliit na kabuhayan. Maraming salamat po. Hindi ko akalain sir na babalik po kayo. Maraming salamat po sa inyo. Una po sa pangalawa po sa inyo. Sa lahat po nagtumulong. Salamat. jadi kan Ngayon, hindi na mahihirapan si Jonalyn na Jonalyn na ne ba waditem no ni Jonalyn sa pag-aalaga kay Annalyn ang kakambal nitong si Annalisa. Hindi na po sila mahihirapan pong bumabaakyat po dito sa maputik pong daan. Papasalamat po ako sa MCGI po kahit na hindi man po namin kayo kareliyon. Nakakatulong po kayo. Hindi po kayo namimili po ng kareliyon nyo. Kaya maraming salamat po. Sa MCGI po. Maraming salamat po sa Diyos at sa inyo pong lahat. Salamat po. Walang ibang hangad ang isang ina kundi ang ikabubuti ng kanyang ye amania ba ko pevs ye na dia na biar efri anak ay maligtas. amane ma Kaya naman tayong magkakapatid na laging maging handa na maging kasangkapan ng kanyang na yarma mare man na mama brigina ye nya krado say betumi ya boy nyonku nipa. Huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. Kay sarap maging kabahagi ng kapatiran. Ayan na just some say Sa Diyos ang lahat ng karangalan. manyam ang kawinyong kupon.
kapayapaan po ng Panginoon ang sumahati nawang lahat sa pagkakataon. Nanom pamucho Awurade Nyankopɔn mu asomdwie enka yɛgyina. Yahoho wa homa no so sramo ada. Wana waka yɛhoma yɛtie Nyankopɔn asɛm no. Na magye yɛn frɛ so no. Ama yɛba betie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm no. Yɛda wo Nyankopɔn ase, yɛda mo nso ase sɛ wa agye yɛn frɛ so. Dɔn yi mu no yɛreto nsa frɛ mo na yɛabɔ ɛyɛ mmerɛ anaasɛ sema kakra mpayɛ asrɛ wo Nyankopɔn ansa na yɛahyɛ adesua no ase ɛnɛ anɔpa yi. Ɔbaa yi na yɛmmɔ mpaeɛ. Yɛn agya a wɔwɔ soro, wo dɔba korɔ no din mu. Yɛn a yɛyɛ w'abɔdeɛ ansa na yɛbɛhyɛ ase asua wo nsɛm no, yɛn nyinaa agya ɛyɛ yɛn ani sɔ bebree ɛfiri akoma mu no hɔ a yɛda wo ase wɔwayɛ meyɛ ne wo nnipa saa da yɛaba abɛto yɛn wɔ yɛabrabɔ mu. Ɛnyɛ wɔpɛ bi ne akoma so adeɛ sɛ yɛbɛtie wo nsɛm. Agya yɛn nyinaa yɛnim sɛ saa adwuma yi yɛ adwuma a ɛfiri wo nkyɛn. Na yɛwɔ akoma so adeɛ no wɔpɛ sɛ wɔbɛgye yɛn akora nkwa. Ayɛyɛ no afiri ɔsɛeɛ ne amanneɛ a ɛbɛba mu. Agya ansa na yɛbɛhyɛ ase asua wo nsɛm no, yɛsrɛ abɔnefakyɛ bebree ama abɔne a yɛayɛ atia wo. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ na te yɛn akoma mo fi nyinaa sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nyinaa saa berɛ yi mu. Hunu yɛn yɔnko nnipa a wɔbɛka yɛn ho ama yɛtie wo nsɛm no mmɔbɔ. Yɛsrɛ wo sɛ soma honhom kronkron ma no mmra yɛn mfimfini, ma no mmɛbue yɛn akoma, boa yɛn ma yɛnte wo pɛ kronkron no ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ agya yɛbɛhunu tebea a yɛabrabɔ mu no yɛdaadaa yɛne na yɛfom yɛn. Agya yɛpɛ sɛ wotenetene yɛn ansa na yɛakata yɛne korakora yɛtumi atoa so wɔ wo daa nkwa bɔhyɛ no mu. Yɛsrɛ wo sɛ yi ntanta nyinaa firi yɛn akoma mu na yi yɛn akoma mu yɛwodie nyinaa so firi yɛn mu. Yɛsrɛ wo sɛ tie yɛn akoma mu mpaebɔ. Yɛn mu biara ɛwɔ amanneɛ a ɔfa mu. Yɛn mu biara wɔ amanneɛ de yɛatete a yɛfa mu wɔ asetena yi mu. Yɛsrɛ wo sɛ fa wo nsa ka yɛn nipadua na sa yɛn yadewa. Yɛsrɛ wo sɛ ma w'asomdwie ɛnka ɛntena yɛn mu biara so na mmerɛ fie biara a wɔtie wo nsɛm wɔ mu. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛagya nkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos. Magandang araw po sa inyong lahat. Anumang oras po kaming nakararating sa inyo sa iba't ibang panig ng daigdig sa pamamagitan po ng atin pong iba't ibang mga Nyankopɔn na sumudwie ɛnka yɛ nyinaa. Aseda nka wɔ Nyankopɔn sɛ mote yɛnka wɔ baabi biara a mowɔ ɛwɔ yɛn asubɔ nkyerɛkyerɛ yi mu yɛne yɛn nuanom a yɛfrɛ Members Church of God International. Bio yɛda Awurade ase sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pa ɛte sei. Sɛ yɛde yɛn Awurade Mmara Nsɛm anaasɛ asubɔ nkyerɛkyerɛ ɛbɛhyehyɛ so. Na bio nso yɛda yɛn ahohoɔ nyinaa ase wɔn a wɔka yɛn ho ɛnnɛ anwummere yi. Na wɔagye yɛn mfrɛ so sɛ yɛne mo bɛkyɛ yɛn gyidie. Ɛfiri nnɛ korɔ yɛne da adi kan ɛwɔ Awurade Mmara Nsɛm adesua yi mu. Na yɛn ɛyɛ na maako dunan a yɛde bɛsua wie wɔ ne mmoayɛ nyinaa mu ɛfiri dwo da kɔpem fie da biara. Na yɛn bɛyɛ na wɔtwe mmiɛnsa a yɛbɛtoa so asua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Na yɛretɔ nsa afrɛ mo sɛ mommɛka yɛn ho kɔpem sɛ yɛbɛsua Nyankopɔn ne Mmara Nsɛm nyinaa awie. Aho ɛhia kyɛnkyɛn akye sɛ wɔasua Nyankopɔn asɛm nti no na yɛyere waa ne sa sɛ bra bɛka asafo ne ho. Yɛtiri mo pɔ ne sɛ yɛne mo bɛkyɛ yɛn gyidie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi asua Nyankopɔn asɛm na mo asese ahwɛ yɛn deɛ wɔatwɛ no wɔ 1 John chapter 4 verse 1. Yɛrɛ kɔnkɔn ka sɛ adɔfo mɔnye ahonhom nyinaa inni na mmom mɔnsa ahonhom ne nhwɛ sɛ wɔfiri wɔ Nyankopɔn anaa. Ɛfiri sɛ adiyifoɔ atorofo bebree aba wiase. Na yɛn ne deɛ wɔtwerɛ nsɛm kronkron no mu yɛba bɛkenkan Nyankopɔn ne nsɛm yɛn ne deɛ yɛka yɛn gyidie ho. Na mɔma yɛ nkɔ ntra nneɛma a wɔtwerɛ no twerɛ nsɛm kronkron no mu anaasɛ nneɛma a wɔsɛ yɛde tu anammɔn ne yɛde bɔ bra sɛ Kristofoɔ sɛdeɛ wɔtɛ ne Paul ɔsiɛ 1 Corinthians 4 verse 6. Na anuanom nti na mede yɛ asɛm mɛtɔ me ne yɛ Paul hɔ mekyerɛ mo na moasua yɛn sɛ wɔre ɛnwenwene ntra deɛ wɔtwerɛ no mmɔ bi anhoahoa ne ho ne wɔ bi anni asie. 1 Corinthians chapter 4 verse 6. Ɛsa nti yɛbaa bɛyɛ hwehwɛmu ne yɛasese Nyankopɔn ne nsɛm a wɔtwerɛ no wɔtwerɛ nsɛm kronkron no mu sɛ yɛn mo ne nneɛma a deɛ yɛreka no wɔtwerɛ kronkron no mu a anaasɛ ɛtia deɛ twerɛ kronkron no rekyerɛkyerɛ. Ɛno nti yɛn mo bɛyɛ yɛn nyinasoɔ no mu baako. Na sɛ obi susu sɛ wɔyɛ odiyifoɔ anaasɛ honhom mu ni a sɛdeɛ 1 Corinthians 14 verse 37 no asie. Sɛ obi susu sɛ wɔyɛ odiyifoɔ anaa honhom mu ni a wɔhono sɛdeɛ meretwerɛ mabrɛ mu yi yɛ Awurade ahyɛdeɛ. Ɛno nti ɛtwa sɛ ɛno na ɛyɛ yɛn gyidie ɛnyinasoɔ sɛdeɛ wɔatwerɛ no wɔ Filipifoɔ nwoma no mu no ɛti baako nkyɛmu aduonu nson Philippians 1:27. ɛne na moma mo abrabɔ mfata Kristo asɛmpa no nko ara. Na sɛ mɛba na mebɛhunu mu o sɛ menni hɔ o mate mo ho asɛm sɛ mogyina pintin honhom koro mu na mode adwene koro bɔ mu di apereɛ gyidi a ɛfiri asɛmpa no mu. Ɛno nti ɔkwan a yɛfa so bɔ yɛn bra sɛ Akristofoɔ no awɔ sɛ ɛsɛ fata yɛn Awurade Yesu Kristo asɛmpa. Na awɔ sɛ yɛn nso yɛ yɛn gyidie sɛdeɛ wɔatwerɛ no wɔ Romans chapter 10 verse 17. Ɛne na gyidie firi wɔtie mu na wɔtie nam Nyankopɔn asɛm so ba. Ɛno nti yɛn mo ne nneɛma a yɛto nsa afrɛ mo ɛna fofoɔ nnipa yɛnim wɔn ne wɔn a wɔgye yɛn mfrɛ so sɛ wɔbɛba yɛn kwan ne yɛne mo akyɛ yɛn gyidie a ɛfiri yɛn Awurade Yesu Kristo. Na moatumi nso ayɛ hwehwɛmu sɛ ɛmfiri Nyankopɔn anaasɛ ɛmfiri Nyankopɔn. Na yɛgye di sɛ onipa a Onyankopɔn ama no fa ahodie
sɛ wonyi biribi no yɛnyinaa yɛwɔ adwene bi a Onyankopɔn de yɛma yɛn sɛ yɛnyɛ ne nsɛm nhwehwɛmu ankanka sɛ Onyankopɔn hunu sɛ yɛpɛ sɛ yɛsom no na yɛyɛ n'apɛdeɛ sɛdeɛ ne pɛ sɛ te a ne sɛ nti yɛreto nsa afrɛ mu anuanom wɔmmɛka yɛn ho ɛwɔ yɛde sua yi yɛberɛ a yɛba bɛsua yɛne Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm anaasɛ asubɔ nkyerɛkyerɛ yi ɛnware ɛyɛtia yɛyɛ nnɔnhwere kakra bi pɛ da biara ɛfidwoɔ da kɔpem fie da na yɛbɛtoatoa so na wɔtwe mmiɛnsa Nyankopɔn yɛ adom a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atoa so asua yɛne Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ano na yɛgyedie na ɛnɛ da yi ana ɛnɛ nwummerɛ yi de wɔka yɛn ho ne yɛ brother Eli Soriano. Brother Eli yɛnkyi akɔma wo. Oras kayo datnan ng ating programa o ng ating gampanin ngayong gabi. Ito po ay pag-aaral doktrina o aral ng Panginoong Jesus. Yung salitang doktrina po, yon ay Kastila at sa Tagalog ay aral. Ang sabi sa Biblia, doon sa unang Timoteo, Kapitulo 6, versikulo 3, ganito po ang nakasulat doon. Ang sino mang nagtuturo ng mga hidwang doktrina at hindi sumasang-ayon sa turo ng ating Panginoong Hesukristo. Meron pong nagtuturo, hidwang doktrina. Yung hidwang, ibig sabihin, lisya, mali. Hindi sumasang-ayon sa turo ng ating Panginoong Hesukristo. So, ang atin pong tutuklasin, yung doktrina at turo ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga po kasi ganon ay dahil nandito tayo sa panahong Kristiyano. Tapos na po yung panahon ng Mosaiko, yung panahong Israelita, yung panahon ni Moises. Tayo po'y nasa ilalim ng panahon ni Kristo. Kaya ang aral na ating tutuklasin sa Biblia, hindi aral ng kahit na sino pa. Si Kristo po na anak ng Diyos na isinugo sa lupa, na siyang ipinakilala ng Ama na dapat nating pakinggan. 17:5 ng Mateo, ganito po ang nakasulat. Samantalang nagsasalita pa siya, narito ang isang maningning na Bontieno. Kaya di mo daw pefese ani efiri soro no asuafoɔ no tee na yɛde me dɔba ɔsɔ Po, m'ani ang tinig na nanggaling sa langit, narinig ng mga alagad. na asuafoɔ no ɛte ɛno nti sɛ oyi ne me dɔba ɔsɔ m'ani aba wɔ bontie no ano nti sɛ ba nsɔre mu na yɛbɛtie Nyankopɔn nsɛm a awɔ sɛ yɛtie Kristo yɛmmerɛ mu no ebinom etie nipa foforɔ bebree na agya no ɛka sɛ oyi ne me dɔba a wɔsɔ m'ani montie no na yɛn ne frɛ a yɛfrɛ mo wɔ bama yɛnni kan ɛnyɛ mu hwehwɛmu ansa na yɛato adwene sɛ wɔbɛtoa so watena Catholic asafo no mu anaa Manalo asafo mu anaa Baptist nsɔre mu anaa One Man Church nsɔre mu ɛno ɛwɔ hɔ obiara ntumi ɛnyere wo nanso yɛto nsa afrɛ mo mmra ne yɛnsua Nyankopɔn asɛm mmra ne yɛnsua Kristo mmra nsɛm ade ntira mama yɛnkenkan Yobo nwoma Yudi nwoma ti baako nkyɛmu nan na binom awiawia wɔn ho aba mu a wɔfɛ Tete wɔtwerɛ wɔn ho nsɛm ato hɔ ama saa atemmuo yi amamɔyɛfoɔ a wɔdane yɛn Nyankopɔn adom ahohwie na wɔpo wɔ wura koro a wɔne yɛn Awurade Yesu Kristo no tete ya Kristofoɔ no abrɛ so no wɔn de ne die ma akyerɛkyerɛfoɔ baako pɛ ɔne Awurade Yesu Kristo yɛmfa ne die ama akyerɛkyerɛfoɔ foforɔ biara na ɔse kyerɛkyerɛfoɔ ne Awurade Yesu Kristo
na sɛ ɔno nkutoo ne wɔsɛmpakani baako pa a ɛde ɛwɔ sɛ yɛtie deɛ ɔreka akyerɛ yɛn. Ɛno nti adeɛ a yɛba abɛhyia na yɛtie no ayɛ kyerɛkyerɛfoɔ baako pɛ, owura korɔ baako pɛ nsɛm. Ɛne kwan sɛ yɛma ho kwan ma Buddha kyerɛkyerɛ yɛn. Ɛnyɛ saa Buddha bɛkyerɛkyerɛ wɔ ade foforɔ bi. Shinto, ɛnyɛ wɔnom na ɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ a yɛma wɔn kwan sɛ wɔnkyerɛkyerɛ. Na sinasabi sa langit na ito ang aking sinisintang anak na siya kung Ano tiya asomafoɔ no te ne no wɔkaa sɛ, oyi ne me dɔba a wɔsɔ m'ani, montie no. Onyankopɔn ama asomafoɔ no akwankyerɛ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtie Awurade Yesu Kristo. Ɔno nkutoo ne kyerɛkyerɛfoɔ baako pa a Agya no ayi no a ɛwɔ sɛ Kristofoɔ tie no. Enti Kristofoɔ ɛfiri berɛ de ka na Kristo ka nsɛmpa no de kɔpem wiase no awieɛ no, ɔno ne yɛn kyerɛkyerɛfoɔ. Yɛbɛbisa no na nkyerɛkyerɛ Kristo nsɛm yɛnom ne nnoɔma a yɛba bɛhyɛ aseɛ asua no nnɛ da yi kɔpem ɛnna dodoɔ a ɛdidi si hɔ. Sɛ Nyankopɔn yɛ adom bɛforo sɛ yɛnom ne Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ. Yɛwɔ nkyerɛkyerɛ bi wɔ hɔ no mu a ɛmfiri Kristo a ɛkyerɛ adebɔne. Mama yɛnkenkan Mark nwoma 7:9, Mark 7:7. Na wɔsɔre mɛkwa na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm a nnipa ahyehyɛ. Enti yɛn emu da hɔ. Awurade se wɔsɔre mɛkwa na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm a nnipa ahyehyɛ. Mark chapter 7:7. Adeɛ ne besie verse 8. Na mo agya Nyankopɔn ahyɛdeɛ kura nnipa atete sɛm mu. Na bɔne sɛ panghawakan natin yung salit-saling sabi ng mga tao. Kaya bɔne sɛ bɛgya Nyankopɔn mmara nsɛm wakuta nnipa atete sɛm mu. Na wɔsɛ wɔsɔre mɛkwa. Na sɛ woyi ntoboa ɔba afɔdeɛ wopɛ yi wo sika nyinaa ɔwagyapadeɛ nyinaa ba afɔdeɛ ɛma asɔre bi a wokorɔ na sɛ saa asɔre no a wokɔ no wɔnom nkyerɛkyerɛ ɛnni twerɛ kronkron mu a deɛ woyɛ nyinaa yɛ kwa wabrɛ gu wɔyɛ adwumahunu. Ɛno nti anuanom sɛ ɛba wɔ som mu a ɛba nyamesom mu anaa Kristosom mu a nyamesom wɔ hɔ yi ɛnyɛ deɛ ɛyɛ ne basa nyamesom awɔ sɛ yɛde yɛ adwuma ne berɛ so. Nyamesom wɔ hɔ yi awɔ sɛ yɛde di dwuma sɛdeɛ teɛ. Yɛde nyamesom ɛyɛ adwuma a awɔ sɛ yɛyɛ ahwɛ yie, yɛyɛ mfiifi mu yie ansa na wɔde ho akɔ akɔbɔ asɔre bi anaasɛ ɔsom bi. Ɛfiri sɛ yɛn mmara yɛwɔ mu yi ɛnaadaa bebree wɔ ha. Kra kronkron no abɔ yɛn kɔkɔ. Sɛ yɛwɔ binom hɔ na ɔbɛkyerɛkyerɛ atorɔ nkyerɛkyerɛ, ebinom ahoran, ebinom yɛ ahomasofoɔ, wɔnom nka Kristo nkyerɛkyerɛ papa no, ɔmba bɛkyerɛkyerɛ mo nkyerɛkyerɛ foforɔ. Ɛno nti mama yɛnhwɛ yɛn ho so yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛntɔ nnaadaa mu no. Mama yɛnhyɛ aseɛ nsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm wɔ Matthew 28. Ansa na Awurade Yesu Kristo bɛforo akɔ soro Matthew 28:19. Ɔhyɛ asomafoɔ no ma wɔnom asɛdeɛ bi. Na sɛ mɔbɛkae a na wɔnom yɛ asomafoɔ 12. Judas Iscariot ɔno akyire ɔda ne wɔyimafoɔ a wɔyii no maayɛ no. Na wɔhunu bɔne a wɔayɛ no okum ne ho. Yuda ɛde ne kɔnkɔn bɛwɔɔ hɔ ama ne mu tueeɛ. Yɛrɛ de atwerɛ kronkron ne ka no wɔ asomafoɔ nnwuma ne mu na asomafoɔ 12 ɛna kaeɛ. Na ansa na Awurade Yesu Kristo bɛforo akɔ soro no, deɛ wɔka kyerɛ asomafoɔ no ni Matthew 28:19. Anti monkɔ nkɔyɛ amanaman nyinaa masuafoɔ na momma wɔn asu nhyɛ Agya ne wɔ Ba ne Honhom Kronkron din mu na abɛnkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔde deɛ mahyɛ mu nyinaa so. Na hwɛ mɛnɛ mo wɔ hɔ ɛnna nyinaa de kɔsi wiase awieɛ. Narito ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Ayon.
Maliwanag na yung ituturo Anuanom ayade mu da hɔ pefee sɛ deɛ Awurade Yesu Kristo akyerɛkyerɛ no yɛn wɔ hɔ de kɔpem yɛbrɛ no awieyɛ. magsiyaon Ɔka kyerɛ asomafoɔ dubaako no ngayon ng mga alagad sa ɛnti monkɔ ɛnkɔyɛ amanaman nyinaa masuafoɔ sila'y na wɔmmɔ wɔn aso nhyɛ agya na wɔba na honhom kronkron din mu na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔne deɛ mahyɛ mu nyinaa so. ituturo ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat Na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔne deɛ mahyɛ mu nyinaa so. hindi naman pala tayo dapat maligaw mga kababayan. Ɛne kwan sɛ nnuanom yɛtɔ nnaadaa mu. Sa langit ang Panginoong Jesus Ansa na Awurade Yesu Kristo bɛforo akɔ soro no, mga apostol na gumawa ɔde akyɛdeɛ gya asomafoɔ no sɛ wɔnkɔ nkɔyɛ amanaman nyinaa n'asuafoɔ. Ɛdeɛ ne yɛbɛyɛ amanaman nyinaa no yɛtumi ayɛ wɔn mo asuafoɔ. Mommɔ wɔn aso nhyɛ agya ne wɔba ne honhom kronkron din mu na afei bɔnkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔne deɛ mahyɛ mu nyinaa so. at narito ako'y sumasa inyong palagi Na hwɛ, mene mo wɔ hɔ nna nyinaa de kɔsi wiase awieyɛ. Anuanom, yɛn ne ade a yɛn nyinaa yɛbɛyɛ setie ama. Yɛbɛyɛ amanaman nyinaa. Nyankopɔn asuafoɔ. Yɛbɛbɔ wɔn asu. De yɛakyerɛkyerɛ wɔn Kristo mmara nsɛm nyinaa. Yɛbɛkyerɛkyerɛ wɔn Awurade Yesu Kristo asɛmpa no. Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm a ɛdi kan no ɛyɛ subɔ. Anuanom, bɔmfa nhyɛ mu tirim ɔse na bɔnkyerɛkyerɛ wɔn. Bɔnkyerɛkyerɛ wɔn sɛ yɛbɛdwene ho a bɔnhwɛ deɛ SDA foɔ keka. SDA foɔ se SDA foɔ bɛbisa se mmara nsɛm ahe na wɔ hɔ. Yɛbɛka kyerɛ sɛ mmara nsɛm du. Ɛyɛ mmusu Awurade mmara nsɛm no nyɛ du. Ɔwɔ sɛ mmara nsɛm du na nnipa ani so. Na so mmara nsɛm du no mu no asubɔ nka ho. Afei deɛ baa ne sɛ na mo sɛ mmara nsɛm du no nko a deɛ yɛmfa nyɛ adwuma so mobɔ nnipa asu. Ɛne sɛ nni kwan sɛ nka mobɔ asu. Na so Kristo mmara mu na asubɔ wɔ mu. Sɛ yɛbɔ wɔ asu wie a yɛbɛkyerɛkyerɛ wo Kristo mmara nsɛm nyinaa. Ɔsɛ ne mo wɔ hɔ ɛnna nyinaa de kɔsi wiase awieyɛ. Mene mo wɔ hɔ ɛnna nyinaa de kɔsi wiase awieyɛ. ang ituturo yung aral ni Kristo. Na yɛbɛkyerɛkyerɛ wɔn Kristo mmara nsɛm. Aral ni Kristo. Yɛbɛbɔ wɔn asu. Na afei yɛakyerɛkyerɛ wɔn Kristo mmara nsɛm. Na wɔn adi Kristo mmara nsɛm nyinaa so. Esiane sɛ yɛgu so ne yɛsua Nyankopɔn ne nsɛm na yɛsese Nyankopɔn asɛm nti ɛnɛ yɛmmɔ mo asu prɛko pɛ. Yɛbɔ mo deɛ ɛbɛyɛ ni yɛbɛma yɛni kan hwehwɛ nkyerɛkyerɛ no mu ansa. Na sɛ woyɛ nkyerɛkyerɛ mu hwehwɛmu na wɔnkasa mu wodi ho adanseɛ na wohunu sɛ nkyerɛkyerɛ no yɛ papa a ansa na yɛbɔ wɔ asu. Na so ɛnɛ yɛmmɔ mo asu. Mɔma yɛni kan nyɛ hwehwɛmu ansa. Sɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm a yɛde bɛyɛ adwuma wɔ Church of God International asafo no mu no ampa sɛ yɛ Kristo mmara nsɛm anaa. Ampa sɛ yɛ Kristo nkyerɛkyerɛ anaa. Anuanom mo a motie dwumadi mepamotwɔ mɛsrɛ mo adeɛ baako pɛ na mɛsrɛ mo momfa mo pɛn ne mo pepa ne mo pɛnsere montwerɛtwerɛ nsɛm no nyinaa ngu hɔ. Na sɛ deɛ yɛbɛka kyerɛ mo no ɛnyɛ Nyankopɔn ne nsɛm ama mo nye. Yɛbɛka kyerɛ mo no nyɛ Kristo ne mmara nsɛm a munya itie. Kristo ne mmara nsɛm nyinaa wɔ twerɛ kronkron no mu. Na sɛ yɛntwerɛ biribi ngu twerɛ kronkron no mu a ama mo nye. Na Kristo mmara nsɛm no bama yɛnyɛ deɛ twerɛ nsɛm kronkron no ɛka no ani. Twerɛ kronkron no sɛ sɛ wɔbi susu sɛ wɔyɛ wodiyifoɔ anaasɛ ɔno ho mu nni a ɔhunu sɛ dɛmɛrɛtwerɛ mabrɛ mu yi yɛ Awurade ahyɛdeɛ. 1 Corinthians 14 verse 37 yɛne deɛ asomafoɔ no ɛka. Asomafoɔ Paul sɛ na Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm nyinara wɔde ma asomafoɔ no. Arete sɛ wantwerɛ biribi a ɛne na ɛnyɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm. Ɔwɔ sɛ deɛ yɛaka no ɛyɛ adeɛ mu da wɔ pefee ɔse deɛ matwerɛ abrɛ mo no yɛ Awurade ahyɛdeɛ. Tagalog asɛm no yɛ bawang. Kyerɛ sɛ biribiara a mahyɛ mo no ɛyɛ Awurade ahyɛdeɛ.
sɛ yɛbɛkyerɛ wo biribi a ɛnni deɛ watwerɛ mu a anuanom mɛma mo nyɛ nni sɛ ɛnni deɛ watwerɛ no mu a ɔma mɛma mo nhwɛsoɔ yɛntwɛn no wɔtwerɛ nsɛm kronkron no mu sɛ Yerusalem foforɔ no Davao na ɛwɔ biribi saa ɛnni twerɛ kronkron no mu ɛnni twerɛ kronkron mu baabiara sɛ Onyankopɔn bɛtam n'ahengua afiri wɔ soro na wɔde aba abɛsi Davao kuro dua mu Onyankopɔn nyɛ saa da Onyankopɔn ntam n'ahengua no ɛmfiri hɔ Onyankopɔn ɔte ase daa ahɔ no na wɔteɛ ɛnya adeɛ a Onyankopɔn bɛyi n'ahengua afiri hɔ na wɔde akyinkyini mpamɔkyɛw yɛnka yei ɛnto nhyɛ wɔ biara so na mɛkyerɛ mo sɛ yɛwɔ nkyerɛkyerɛ bi wɔ hɔnom a sɔrefoɔ binom gyidie nanso ɛnni twerɛ kronkron no mu deɛ wɔtwerɛ kronkron no mu yɛ deɛ wɔ sɛ yɛgyeɛ Anɔpa ni adeɛ baako pɛ wɔ sɛ yɛgye to mu hɔ sɛ deɛ Awurade Yesu Kristo asie sɛ bɔnkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔne deɛ mahyɛ mu nyinaa so na hwɛ mene mo wɔ hɔ na nyinaa de kɔsi wiase awieyɛ mama yɛnhyɛ asie na Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm no asubɔ na di kan ɛdi den na di ho adanse sɛ Kristo mmara nsɛm a wɔ hɔ ma nnipa biara no a kane na wɔnyɛ wɔgyedini na afei waba abɛtie Awurade na wɔyɛ sɛti ama no no mmara nsɛm a di kan ne yɛ asubɔ ɔsomafoɔ Paul kasa afa nyamesom ho kane no wɔnyɛ Kristoni asomafoɔ Paul kane no wɔ Yudafoɔ so bɔma yɛnkenkan Galatifoɔ nwoma eti baako nkyɛmu du baako na mate abrabɔ akane na mebɔ no wɔ Yudafoɔ so mu sɛdeɛ metaataa Nyankopɔn asafo no ma no boro soɔ na mesɛe wɔn abra no yɛwɔ Yudafoɔ so mu no Paul na ɔtaataa asafo wa Kristo siiɛ no na ɔse metaataa Nyankopɔn asafo no ma no boro so na mesɛe wɔn sɛdeɛ Paul ɔsie Yudafoɔ so mu ɛfiri Yudafoɔ so mu ana Awurade Yesu Kristo frɛ wɔn na adeɛ a yɛfrɛ Paul yɛma no di nkan bɛyɛ ɔyɛ nie asomafoɔ nnwuma ati aduonu mmienu nkyɛmu du nsia Acts 22:16 na afei yɛdɛn na wɔrekyinkyim wo ho sɔre ma wɔmma wo asu ɛwɔhoro wɔ bɔne na bɔ Awurade din na adeɛ a di kan yɛka kyerɛ Paul sɛ wɔnyɛ ɛberɛ a yɛfrɛ ne sɛ wɔnnua wɔ asafo no mu no Ananias ɛka kyerɛ no sɛ ade nti na wɔrekyinkyim wo ho sɔre ma wɔmma wo asu na ɔhoro wɔ bɔne na bɔ Awurade din mmara nsɛm wɔadi kan a Onyankopɔn ka kyerɛ Paul sɛ ɔnyɛ ɛberɛ a wɔfiri Yudafoɔ so mu no Onyankopɔn frɛ no kaa sɛ sɔre ma wɔmmɔ mo asu wɔ Yesu Kristo din mu sɛdeɛ twerɛ kronkron no sie ɛwɔhoro mo bɔne na mommɔ Awurade din yɛne adeɛ edi ho adanseɛ sɛ asubɔ ne mmara nsɛm a ɛdi kan ansa na watumi aba abɛyɛ wo nua ɛwɔ Nyankopɔn asafo no mu na yɛbɔɔ wɔn aso wieɛ no Paul bɛyɛɛ wo nua ɛwɔ Nyankopɔn asafo no mu wɔma yɛntie 1 Corinthians chapter 1 verse 1-2 Paul Yesu Kristo somafoɔ a wɔnam Nyankopɔn pɛ so ne wɔn nua Sostene de kɔma Nyankopɔn asafo a ɛwɔ Korinto wɔn a wɔate wɔn ho Kristo Yesu mu afrɛ wɔn sɛ wɔmmɛyɛ ahoteefoɔ wɔn a wɔbɔ yɛne wɔn nyinaa wura Yesu Kristo din wɔ mmaa nyinaa no ɛtɛyɛadeɛ mu da hɔ pefee sɛ Paul kane na Yudafoɔ som mu na ɔwɔ na wɔtaataa Nyankopɔn asafo no wɔnkae Galatians 1 verse 13 wɔsɛ metaataa Nyankopɔn asafo no
mano broso na mesɛe wo Nyankopɔn asafo no Church of God asafo no ano ne ade atetea Kristofoɔ no so kyerɛkyerɛyɛ asafo ana wɔtaataa no wɔ asafo ana wɔsɛe no wɔ no emu na yɛfrɛ no wɔ na wɔkaa sɛ sɔre ma wɔmmɔ wɔ asu ɛnhoro wo bɔne na bɔ Awurade din yɛde kyerɛkyerɛ di kan a yɛma wɔsomafoɔ Paul agyeyɛ ansa na wɔbaa bɛyɛ wo nua wɔ Nyankopɔn asafo no mu ɛrɛti yɛkyerɛ no ɛfrɛ sɛ Paul Kristo Yesu somafoɔ yɛkɔba Nyankopɔn asafo wɔnam Nyankopɔn pɛ so na yɛ nua Sostene nagtuturo na ngayon siya sa iglesia ng Diyos. Kaya mula sa afei wɔkyerɛkyerɛ wɔ Nyankopɔn asafo no mu ɛte afiri Yudafoɔ som mu baabi a na wɔtaataa Nyankopɔn asafo no Paul ang katunayan noon dun sa Galatia 1:22. adanseɛ no yɛ Galatians 1:22 Hindi pa ako nakikilala sa mukha ɔse na iglesia na na pawang Judea asafo a ɔwɔ Kristo Yesu mu no naririnig ɛnnim manim na teɛ nko ara na wate sɛ sa atin ng una. Ngayon nangangaral deɛ aka ne no ɔtaa yɛn no afei deɛ niyang sinisi ɔka gyidi a aka ne no na ɔsɛe no wɔ no ho asɛm pa Galatians 1:23 nsɛm na ɛnwanwa se ɛresɔsomafoɔ Paul se Ibang panahon ay kanyang sinisira. deɛ aka ne no na ɔtaa yɛn no ɛberɛ no wɔtaa yɛn no ɛberɛ na Paul wɔ Yuda asafo mu no na ɔtaataa Nyankopɔn asafo no ɛberɛ a Kristo frɛ no no ɔbɛyɛɛ wɔ nua wɔ Nyankopɔn asafo no mu Iglesia dun sa Judea, afei anuanom a wɔ Yudea no ɛreka se uusig sa na deɛ aka ne na wɔtaa yɛn no aral ng pananampalataya afei deɛ ng ibang ɔka gyidi a kanyang sinisira. aka ne no na ɔsɛe no wɔ no ho asɛm pa Ang inuusig ni Pablo yɛn ɛyɛ adeɛ mu da ɔpɛfee Paul ɛtaataa Nyankopɔn asafo no Nyankopɔn asafo a na wɔtaataa no wɔ no emu na ɛkyerɛ wɔbɛyɛɛ wɔ nua ɛno nti Paul na mmerɛ nsɛm a adi kan wɔde yɛ adwuma no yɛ subɔ namin ipapaganap sa inyo ngayon yan. nanso Magsuri muna po ɛnɛ yɛmmɔ mo asu munni kan nsesɛ mo ho nhwɛ sɛ ɛhia sɛ yɛbɔ mo asu wɔ asafo yi mu anaa magpanib sa iglesia. Kasi anaasɛ ɛhia sɛ bautismo, Church of God asafo mu bɛba bi anaa ɛfiri sɛ subɔ ɛyɛ ɔkwan pa a yɛnam so bɛyɛ anuanom wɔ asafo a wɔtwerɛ kronkronom te sɛ Paul kane na wɔkɔ Yudafoɔ asɔre na wɔ Yudafoɔ som mu ɛsɛ ɔberɛ a Kristo fra no baa Kristo som mu no yɛbɔɔ no wasu ɛyɛ ne Mmarasɛm a Kristo ka yɛ Matthew 28:20 na ma ɔnkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔnni deɛ mahyɛ mu nyinaa so na dɔte asubɔ wɔ hɔ yi ɛwɔ adeɛ mu da ɔpɛfee sɛ ano ne Mmarasɛm ano ne kyerɛkyerɛ di kan sɛ wɔ nnipa bi a ɔyɛ ɔbɔnefoɔ te sɛ Paul ɛbɛdi so wɔ ne ade ahohoro ne bɔne kane na wɔtaataa asafo no nanso bere a yɛfrɛ no no yɛfrɛ no baa Nyankopɔn asafo no mu ama ne bɛyɛɛ onua ɛwɔ asafo no mu ɛwɔ Church of God asafo no mu ɛne obi bɛbisa sɛ na adɛn na kyenkyena akye a ɛhia sɛ bɛyɛ wɔ nua wɔ Church of God asafo no mu ɛyɛ ade a ɛwohia anaa bɔma yɛmmisa twerɛ kronkron no ɛ yɛnkenkan Acts 2:21 asomafoɔ nnwuma ti mmienu nkyɛmu aduanan baako ɛna wɔn a wɔgye n'asɛm no ma wɔbɔɔ wɔn asu na da no ara wɔde akra bɛyɛ mpem nsa bɛkaa wɔn ho wɔn a wɔgye Nyankopɔn asɛm wɔn a wɔgye nkyerɛkyerɛ no nyinaa yɛbɔɔ wɔn nyinaa asu ɛma wɔn nyinaa bɛyɛ anuanom wɔ nokorɛ asafo no mu ay pagbabautismo. ade a edi kan a wɔyɛɔyɛ no yɛ subɔ ɛberɛ a n'asomafoɔ no ka nsɛmpa no wɔn a wɔde anigyeɛ gye asɛm no wɔma wɔbɔɔ wɔn asu bɔtayɛ bɛn nti ne yɛma anaasɛ yɛbɔɔ wɔn mu asu asomafoɔ nnwuma ti mmienu nkyɛmu aduanan nsia Acts chapter 2:46 na daa wɔde yɛ akoma koro hyia mu wɔ asɔre fie wɔbubu paano afie mu de yɛ ho san ne akoma koron di wɔn aduane na nangagpupuri sa Diyos at na daa
woyi Onyankopɔn ayɛ na wɔwɔ animuonyam wɔ man no nyinaa anim. Na Awurade de wɔn a na wɔregye wɔn nkwa ka asafo no ho daa. Wɔn a wɔgye asɛm no wɔn eyi Onyankopɔn ayɛ. Na Awurade de nnipa bebree ka asafo no ho daa. Wɔtwerɛ nsɛm foforɔ mu no ɔse wɔde wɔn a wɔregye wɔn nkwa ka asafo no ho daa. Mama yɛnka yi ɔbrɔfo kasa ma brother Daniel. Na woyi Onyankopɔn ayɛ na wɔwɔ animuonyam wɔ man no nyinaa anim. Na wɔde wɔn a na wɔregye wɔn nkwa ka asafo no ho daa. Wɔn a wɔgye asɛm no yɛde wɔn ka asafo no ho daa. Yɛbɔ wɔn asu. Ɛberɛ bi baeɛ a akra mpem mmiɛnsa ɛne yɛbɔɔ wɔn mo asu. Na Awurade de nnipa bebree ka asafo no ho daa. Dodoɔ a wɔregye wɔn nkwa. Wɔn a wɔgye asɛm no ɛne yɛbɔɔ wɔn mo asu. Yɛde wɔn bɛka asafo no. Yɛne ne yɛteɛ wɔ brɔfo kasa mu mpo ɛsen na wɔyi Awurade ayɛ na wɔwɔ animuonyam wɔ ɔman no nyinaa anim. Na Awurade de wɔn a wɔregye wɔn nkwa no ɛka asafo no ho daa. Nti anuanom wɔ kwan pa a anammara kwan a yɛfa so ɛbɛyɛ anuanom wɔ Church of God asafo no mu no sɛ wobɛgye Nyankopɔn asɛm no adi. Afei bɛbɔ w'asu. Na ansa na bɛdi kan abɔ w'asu ɛfiri sɛ asubɔ ne kwan a yɛfa so gye wɔ bi ba asafo no mu so wɔ nua. Na so ansa na bɛdi kan abɔ w'asu no bɛdi kan asua Awurade mmara nsɛm no ansa. Nti asua Awurade mmara nsɛm no wie a na wogye tum na woyɛ krado sɛ wode bɛyɛ adwuma a yɛbɛbɔ w'asu. Na sɛsie deɛ ɛnyɛ asu ɛde bɛbɔ mo nnɛ ɛnɛ deɛ yɛmmɔ mo w'asu. Yɛbɛdi kan yɛsua Nyankopɔn asɛm no wasesea yɛ mu hwehwɛmu yie. Na sɛ wotie Nyankopɔn asɛm na wosese hwɛ na wogyidi na sɛ wode bɛyɛ adwuma no apɛ sɛ wobɛka asafo yi ho a yɛabɔ w'asu. Ɛfiri sɛ asubɔ ne kwan pa a yɛnam so ma wobi bɛyɛ wo nua wɔ asafo no mu. Yɛne Nyankopɔn ne mmara nsɛm. Obiara a wɔbɛgye Nyankopɔn asɛm no yɛde wɔn bɛka asafo no ho. Wɔn a wɔgye asɛm no yɛde wɔn bɛka anuanom ho wɔ asafo no mu. Ɔkwan bɛn na wɔbɛfa so aba bɛyɛ wo nua wɔ asafo no mu. Abrɛ yɛni kan ka Nyankopɔn asɛm biara nkyerɛ wo. Anuanom ɛyɛ ade a wohia sɛ bɛdi kan aka Nyankopɔn asɛm no wakyerɛ mo kane. Na sɛ wogye a wonipa wɔbɛgye asɛm no ɔbɛgye adie no ɔfa so bɔ mu wie a baa bɛyɛ wo nua mapa ɛwɔ asafo no mu sɛdeɛ twerɛ kronkron no sie. Ade a edi ho adanseɛ sɛ sɛ woka asafo no ho no sei na teɛ. Mentumi nka ma no ntumu abra menka saa asɛm yi. 700 club kuo no wɔn mo di kanfoɔ no sɛ asɔre ho hia. Yɛnom ne atorɔ ɛnkyerɛkyerɛ mo baako a wɔyɛ mmere mu. Bama yɛmfa nto dwa. Sɛ wɔbɛka asafo no ho no ɛyɛ ade a wohia na. Bama yɛntie deɛ Pat Robertson ɛsie. Na yɛne ano yi a Pat Robertson ɛtwerɛ yɛ ɛsɛ ɛsɛ mbisa wɔ ha Philippiafoɔ bisa. Ɛsɛ mbisa wɔ ha Philippiafoɔ bisa page 58 to 59. Wɔn sɛ wɔkɔ kɔka asafo no ho no ɛyɛ ade a wohia na. Wɔn sɛ fa Awurade sɛ wɔkra na wɔagye nkwa. Na sɛ wɔfa Awurade sɛ wɔkra na wɔagye nkwa no ɛno nkwa no wɔ kwan no. Na wɔkɔ asɔre a ɛnyɛ no na bɛgye wo nkwa. Saa na nkurɔfoɔ ka sɛ asɔre nyɛ asɔre na bɛgye wo nkwa. Ɛnɛ sɛ asɔre ntumi nyɛ wo nkwa adenti na Kristo besi asafo no abra ho hia. Anuanom menyanko nipa mama yɛnyɛ hwehwɛmu saa asafo no ho hia so bi bɛkɔ bi a adenti na Kristo ɛbesi asɔre. Yɛne ade ya Pat Robertson enka da yɛne asɛm a wohia yɛnkyerɛ nipa a wɔn mu ni gidie wɔ Nyankopɔn mu ɛna ada asɛm. Kra kronkron ne sɛ wɔ Nyankopɔn asi asafo. Nyankopɔn asi asafo. Ɛto pa kyerɛ sɛ Nyankopɔn si asafo no wɔ si sɛ nipa mpo sɛ yɛn kwasi asɛm nti ana. Saa na Pat Robertson ne nyame ne tie. Pat Robertson nyame no wɔnwene ɛfiri sɛ ade yɛ ho hia wɔ sɛ mɛyɛ asi wɔ kɛkɛ. Wɔn ade a wɔyɛ na so ho hia
ebia wo di state yakwa kwesi with them ehu hia na age dabra na boso keke yenmo yenama su ni fasuo enipa hia say obeka asafo ne ho bi yene Nyankopɔn Mmara Nsɛm Ephesians 3:6 moma yenti kra konkone se amanamamu fuo nso beye adidifuo ne padua kono arabi pamotwa hunu mote ya na anuanom amanamamu fuo te se yene kra konkon wa kwan so no ya kasa amanamamu fuo a amanamamu fuo ya wona wo Israel kuro no abɔntene so amana wanya Israel fuo nyinaa ya fra won mo amanamamu fuo Philippine fuo Japanese fuo abibi fuo ye nyina ye amanamamu fuo afrese yenya Israel fuo afei se amanamamu fuo nso beye adidi fuo ne pedua kono arabi boma ye hwehwemu e de pedua ben de pedua ne yese amanamamu fuo nso benya mo kyefa no eye ne pedua ben yanken kan Kolose fuo ngomati ba kuntimu wa dunwatwe Colossians 1:8 na wono ne pedua eya asafunu tire Kristo ono ne pedua eya asafunu tire de pedua no na eya asafunu eno ne asafo ye kyerɛkyerɛ no twerɛ kronkron mu asafo ye kyerɛkyerɛ ho asɛm wɔ twerɛ kronkron na hia sɛ ye na manamamu fuo ye kɔka ho bi pasa wo kan ne brofo kasa mu a brother Daniel twerɛ kronkron sɛ amanamamu fuo so bɛ yɔnko adidifuo wɔ ne pedua kɔ no ara mu bi ayade mu da hɔ pefi sɛ amanamamu fuo bɛ yɔnko adidifuo sɛ amanamamu fuo bɛka ne pedua no ho bi sɛ amanamamu fuo nso bɛyɛ adidifuo wɔ ne pedua kɔ no ara mu bi de pedua no asafo no amanamamu fuo ne yɛ yɔnko adidifuo amanamamu fuo ne yɛ yɔnko adidifuo wɔ bɔhyɛ no mu bi na wanamasɛmpa no so anya kyɛfa wɔ bɔhyɛ no mu bi wɔ Kristo Yesu mu arete yade a wohia sɛ wobɛka asafo no ho no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ne pɛ ehia sɛ yɛbɛyɛ anuanom wɔ asafo ne mu anasɛ bɛka ne pedua no bi wotumi nka sɛ me de Kristo nko ana mehia Kristo nko ana mehia no wɔ asase so da so Kristo yi a wɔsɛ Kristo nko ana wabɛfa no no aba bɛkyerɛkyerɛ asafo no ho asɛm o se wohia Kristo na wohia Nsɔre na so nya Kristo kra no bɛkyerɛkyerɛ asafo no ho asɛm ana ada dam na nipa nabɔ ɛwese wɔ no ɛne wɔbɛkyerɛkyerɛ asafo no ho asɛm na so wo se de wɔkyerɛkyerɛ asafo no de wagye no wafa no na mo asafo no abɛka ho asɛm de wɔ mpe yankenkan John 12:48 de omu me na wonye men nsɛm no wɔde obu no watɛn asɛm a maka no ɛno ara na bebu no watɛn ɛda adi akyire no Awurade Yesu Kristo se de omu me na onye men nsɛm no wɔde obu no watɛn asɛm a maka no ɛno ara na bebu no watɛn ɛda adi akyire no mu pamotwa mahuna na sɛ wanyi asɛm no a sɛ wanyi asɛm no na wo po faako asɛm no firi ayade mu da opefi yɔnko nipa nuanom kra konko ne sɛ de omu me na wonye me nsɛm no na wo ka sɛ wafa Yesu na so ne nsɛm de wo mfa anya adwuma ati sɛ ne wapo Kristo amotwa mo nwini ho anuanom esramo adaba ya nwene ho sɛ wo no wo ka sɛ wo no wafa Yesu wafa Kristo na so ne nsɛm de wo mpe ne nsɛm de wapo a ati sɛ ne wo po Kristo ta na ɛpa akyere wɔte Kristo nkwa na wo hia na asɔre ho hia asɔre ne so wo hia asafo ne so wo hia no te Kristo ba obɛkyerɛkyerɛ asafo no ho asɛm sɛ wo fa Kristo ne kyerɛ sɛ wo gye ne nsɛm adie ɛna sɛ wonya gye ne nsɛm no a ne nsɛm a wagye no deɛ ka ne nkyerɛkyerɛ ho no ɛyɛ asafo no ɔba bɛkyerɛkyerɛ asafo bi ho asɛm na asafo Kristo ba bɛkyerɛkyerɛ ho asɛm no yɛ Church of God ɛno na wɔtwerɛ kronkron no mu
na sa wo gye Kristo a obegye ne nsɛm obegye ne nkyerɛkyerɛ na ne nkyerɛkyerɛ no mo baako ɛyɛ asafo no ɔbɛkyerɛkyerɛ asafo no ho asɛm enti asafo Kristo ba bɛka ho asɛm no wɔ kyerɛkyerɛyɛ no ɛyɛ ade a wohia sɛ yɛbɛkɔ mu bie yɛ ni nnipa a wɔn tete kwayem anaasɛ wɔn tete abodan mu anatetefoɔ no wɔn ante Nyankopɔn asɛm da no wɔn mu wuyɛ anaasɛ nnipa wɔn anka Nyankopɔn asɛm pɛn da so wɔn wuyɛ no ɛnyɛ wɔn ho asɛm ne yɛka nnipa bi a wɔn anya kwan yɛntie Nyankopɔn asɛm no wɔn deɛ wɔ Nyankopɔn ɛde n'atɛntɛn ne bɛyɛ adwuma wɔ wɔn so yɛne Kristo nkyerɛkyerɛ wɔ kyerɛkyerɛyɛ wɔn ayɛ kenkan no Romafoɔ nwoma ti dumienu nkyɛmu nkron Romans 12 verse 9 mo emma nyaatwom mfra wɔ dɔ mu mo nkyire bɔne mo mata papa ho yɛne deɛ Nyankopɔn asɛm no ɛka ɔsɛ mo nkyire bɔne mo mata papa ho wo bata biribie wode wo ho fam biribie no ɛyɛ mmara nsɛm krakronko ne sɛ mo nkyire bɔne na mo mata papa ho na sɛ wo ka sɛ anya de awuhia sɛ wobɛkɔ asafo ne bie na wo ka sɛ ɛyɛ Kristo nko a na fa no Kristo nko a na gye no na sɛ asafo a Kristo waka ho asɛm no wo mpɛ sɛ wobɛgye ato mu a wo se fa Kristo wo fa Kristo kyerɛ sɛ woafa ne nsɛm ana ne nkyerɛkyerɛ no mo baako yɛ asafo no yɛne botaeɛ nti wobɛsi asafo no na asafo ne ho hia a ɛneɛ na wosi ayɛ de yɛbɛyi na wabɛka kyerɛ me sɛ Kristo nko a na fa no fa wo fa Yesu sɛ wɔkra ne wagye nkwa dɔs na ne nsɛm no ɛno deɛ wo mfa anaa Kristo ɔno ne asafo no ti ɔno na wasi asafo no na wafa Kristo na ne nsɛm deɛ wobɛpo na ne nsɛm no asafo ne nso ka ho bi deɛ na twerɛ kronkron ne ka no Ephesians 5:23 ɛfiri sɛ okunu ne ayere ti sɛ Kristo nso yɛ asafo no tire no na ɔno ara na ɔyɛ agyenkwa manipadua no Awurade Yesu Kristo ɔno na yɛ nipadua no ti Kristo deɛ wafa no na ne nsɛm deɛ wapo ɛnea wɔyɛ deɛ bɛ wɔyɛ anti Kristo obi a wafa Kristo na Kristo ne nsɛm a wakyerɛkyerɛ deɛ wɔsɛ wɔmfa nyɛ adwuma deɛ ɛnea sɛ wɔyɛ Kristo atamfo ɛfiri sɛ Kristo deɛ bɛkyerɛkyerɛ asafo no asafo bɛkyerɛkyerɛ yɛ Church of God asɛ Nyankopɔn asafo Kristo ɔno ne asafo no tiri da so wɔde a wɔsɛ wɔmpa asafo ɛno deɛ ma yɛ nkyɛ asɔre ho hia nti ma fa Yesu na ne nsɛm deɛ mapo ɔnwe ne ho bio me ne da so ne sɛ mo ate aseɛ anuanom asafo no ɛyɛ kuo a Awurade Yesu Kristo asiya ma nipa sɛ wɔnkɔ bi kra kronkron ne sɛ mo emma nyaatwom emfra ɔdɔ mu kra kronkron no se mo nkyiri bɔne na mo mata papa ho sɛ wode ho kɔ akɔfam deɛ yɛ papa ho no sɛ wode ho kɔ akɔbata deɛ yɛ nokora Kristo akyerɛkyerɛ ho no ɛyɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm de sɛnti ɛyɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ yɔnko adidifoɔ wɔ nipadua korɔ no ara mu bi Kristo nipadua no asafo no ɛyɛ Kristo honhom fam nipadua aroti wɔ bibiara ɔpɛ sɛ ɔbrɛ ne ho asɛm ma Kristo no sɛ wonim nkyerɛkyerɛ no a ɛne wɔ sɛ wɔka asafo no ho bi yɛnom ne nneɔma a wohia yɛnom ne nneɔma a wohia ka kra kronkron ne se wosi nkurɔfoɔ kwan sɛ wɔma wɔn bɛka asafo no ho no wɔyɛ anti-Kristo wɔma yɛn kenkan 3 John chapter 1 verse 9 mɛtwerɛ me kɔma asafo no na deɛ ɔtoro frɛ a ɔrepɛ wɔn mu panin na die no ɛnyɛ yɛn ntumu aroti sɛ meba a mɛkae ne nnwuma a wɔyɛ no sɛ ɔkeka yɛn ho nsɛmmɔne na yɛn mpo nnɔɔso mma no na ɔno awra ɛnyɛ nnuanom no ntumu na wɔsi wɔn na wɔpɛ sɛ wɔyɛ saa no kwan na wɔtu wɔn firi asɔredan mu anaa wɔtu wɔn firi asafo no mu yɛfrɛ no drɔtrɔ fɛ ɔyɛ asomafoɔ no tamfo na sɛ nnuanom bɛdwene ho a ɛnɛ wɔsɔfoɔ bi keka sɛ asafo no mmara twam na ɛho nyia sɛ bɛkɔ asɔre bio ɛno na obi ka
Wɔn si asafo no ho hia bio. Na ɛho hia sɛ bɛkɔ asɔre. Na so yɛ adeɛ mu da hɔ pefe wɔ twerɛ kronkron no mu sɛ ɔsɛ metwerɛ me kɔma asafo no. Na so Diotrephes a wɔpɛ wɔn mu mpanin na die no. Anye yɛ na ntum. Ɛyɛ ti sɛ me ba ɔwɔtɛ ne Paul ɔwɔtɛ ne Yohane se ɛti sɛ me ba mɛkae ne nnwuma a wɔyɛ no. Sɛ wɔkeka yɛ no ho nsɛmmɔne na yɛn mpo anɔɔso ama no na ɔno ara ɛnyɛ nuanom no ntumu na wɔsi wɔn na wɔpɛ sɛ wɔyɛ saa no kwan na wɔtu wɔn firi asafo no mu. Asomafoɔ no tamfoa yɛn yɛ nnipa a wɔsi nkurɔfoɔ kwan sɛ ɛma wɔn mmɛka asafo no ho saa na Kristo watamfo no mo teɛ saa na anti-Kristo no teɛ. Ɔmo sɛ asɔre ho hia nkobi nkɔka asafo no ho. Wɔn sɛ nkɔka asɔre no asɔre ho hia nti bɛyɛ deɛ bɛka wɔn ho na deɛ no wɔn wɔ. Wɔn sɛ asɔre ho hia na nso wɔn sɛ bra wɔn deɛ wɔn asɔre no din de sɛ fellowship ɛna yɛasesa no church ɛne fellowship born again ministry. Wɔn mpɛ no korɛ. Wɔn mpɛ no korɛ. Wɔn paatoro twerɛ kronkron no mu no ɛyɛ Church of God. Nyankopɔn asafo. Yɛne deɛ asomafoɔ no kyerɛkyerɛ yɛ. Wɔn ayɛ nkae sɛ asomafoɔ no wɔn mo kyerɛkyerɛ Church of God. Wɔn mo kyerɛkyerɛ no korɔ asafo a wɔtwerɛ kronkron no mu. Acts chapter 20 verse 28. Twerɛ kronkron no sɛ enti monhwɛ mo ho ne nyankuo nyinaa honhom kronkron de mo asisi wɔn so ahwɛfoɔ sɛ wɔbɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya anya wɔn yi. Bɛhunu sɛdeɛ asafo no sɛ sombo na ɛda Awurade Yesu Kristo akɔma so sefa. Asafo no wɔde ɔno ara mogya na tɔɔyɛ. Wɔde wɔn ara ne mogya abɔ afɔdeɛ. Yɛkum no wasɛnnua no so. Asafo no nti. Kristo ɛdɔ wasafo no yie. Ɛno na asomafoɔ no nkyerɛkyerɛ mu no. Wɔn mo kaa yɛn wɔ Afisofoɔ nwoma. Eti num kyɛmu aduonu enum. Ase okununom bɔnam ɔyerenom sɛdeɛ Kristo nso wadɔ asafo no na wɔde ne ho maayɛ maa no. Mahunu anuanom Kristo nso dɔ asafo no. Na so Pastor Robertson de ɔno wɔn asafo no. Ɛne ɛyɛ mmerɛ mu asɔfoɔ no a wɔn keka sɛ asɔre ho hia. Na so Kristo deɛ asafo no wɔ hɔ ma no kɔpem dan. Asafo a wɔtwerɛ kronkron no n'ani awieyɛ. Efesofoɔ wɔ ma etimi yɛnsa nkyɛmu du kɔpem du baako. Ephesians 3 verse 10. Twerɛ kronkron no sɛ wɔmfa asafo no so ma mpanini ne tumi ahodoɔ a wɔsoro hɔ no nhunu. Nyankopɔn nyansa ahodoɔ bebree a wɔsoro hɔ no. Sɛdeɛ ne daa tirimu ba a ɔbɔɔ no Tete. Yɛne Awurade Yesu Kristo mu no ɛno nti asafo no ɛba bɛyɛ daa nkwa adwuma bi. Wobɛti dan no aka sɛ asafo no mmerɛ atwam. Ɛnam asafo no so na Nyankopɔn nyansa ahodoɔ bebree no ada adi wɔ ɔsoro hɔnom. Sɛ afei wɔmfa asafo no so ɛma mpaniniɛ ne tumi ahodoɔ a wɔsoro hɔnom ihu Nyankopɔn nyansa ahodoɔ bebree no ɛyɛ asafo no so ne yɛbɛnam na yɛaka Nyankopɔn nyansa ahodoɔ bebree no akyerɛ sɛdeɛ ne daa tirimu bɔ a wɔbɔ no Tete no ɛtie. Ɔmɔte asɔre mmerɛ atwam. Na wiase koraa ma na wie yɛ wɔse asɔre atwam. Yɛn mu nyinaa yɛatorɔ nkyerɛkyerɛ a ɛnni twerɛ kronkron no mu sɛ asafo no mmerɛ atwam. Yɛne deɛ camping ɔno nso wɔkeka America asɔfoɔ bi. Asɔfoɔ bi nso a nansi amekenkan ne ho nsɛm. Ɔse asɔre ho hia asafo no ho hia. Ɛyɛ atorɔ nkyerɛkyerɛ no ɔmo kyerɛkyerɛ na anuanom asafo no so ne yɛbɛnam
na asafo no ade a Onyankopɔn nam Kristo so wasia nnipa bɛnam so aba bɛka Kristo ho na afei yɛakyerɛkyerɛ wɔn Kristo mmara nsɛm ɛyɛ asafo no na bɛkyerɛkyerɛ Nyankopɔn nyansa sɛdeɛ ne daa tirimubɔ a wabɔ no teteete no asie yɛn ɛyɛ adeɛ mu da hɔ pɛfee yɛnkenkan no bio brada Daniel yɛsrɛ wo kenkan ma yɛn yɛsrɛ wo ɛna anuanom a motie so mo nso monkan firi mo twerɛ kronkron ɛnyɛ nokorɛ sɛ asɔre mmerɛ twam ɛnyɛ nokorɛ sɛ asafo no mmerɛ twam ɛfiri sɛ yɛ asafo no so ne yɛbɛnam ne yɛka Nyankopɔn nyansa ahodoɔ bebree no wadie Ephesians 3:10 Abisofoɔ nwomati mmiɛnsa nkyɛmu di sɛ afei wɔmfa asafo no so ɛma mpanyinie ne tumi ahodoɔ a wɔsoro hɔnom ehunu Nyankopɔn nyansa bebree no verse 11 ɛno na sɛdeɛ ne tirim a wɔbɔɔ no tetete yɛne Awurade Yesu Kristo mu no teɛ no ɛyɛ asafo ne so ɛne yɛbɛnam aka Nyankopɔn nyansa ahodoɔ bebree no akyerɛ amansa nyinaa ɛnuanom moma mo bu mfu mɛka yɛnom akyerɛ mo ɛfiri sɛ yɛnom yɛ Nyankopɔn ne nsɛm deɛ yɛyɛ no momfa nokorɛ nkyerɛkyerɛ no ɛntoto atorɔ no mobɛhunu ne yɛyɛ papa yɛnkenka no Ɔsɛnkafoɔ nwomati nson nkyɛmu aduonu nson Ecclesiastes 7:27 hwɛ yɛn na mahunu Ɔsɛnkafoɔ no na ɔreseɛ na faa no maako na manya ho mmuayɛ nti faa no maako na wahunu ne yɛyɛ nokorɛ yɛde asɛm baako batoto asɛm foforɔ na sɛ yɛde nkyerɛkyerɛ no batoto ho a deɛ wate pɛn anaa sɔre a wokorɔ ɛne nea wotie no fa mu nkyerɛkyerɛ no toto ho deɛ wahe na yɛ nokorɛ deɛ wahe na de da nkwa bɛbrɛ wo ɛfa to si yɛkɔ ɛma ahoɔfɛfoɔ akansie mu a anaasɛ Miss Universe anaasɛ maasi ma ahoɔfɛfoɔ mu no akansie mu no wobɛdi ka yɛ hwehwɛmu no ahunu ɔbaa no ho ɛfɛ na yɛyi ne sɛ yei ne Miss Universe saa ara so na Nyankopɔn asɛm nso teɛ sɛ ba Nyankopɔn asɛm a ɛwɔ sɛ yɛ hwehwɛmu ebinom sɛ asɔre ho hia ɛyɛ nokorɛ anaa binom sɛ asafo mmerɛ twam ɛyɛ nokorɛ anaa ɛnyɛ nokorɛ ɛfiri sɛ ɛyɛ asafo no so ɛna Onyankopɔn bɛnam na waka ne nyansa ahodoɔ bebree sɛdeɛ ne tirim a wɔbɔ no teteete yɛne Awurade Yesu Kristo mu no teɛ no ɛyɛ Onyankopɔn tirim bɔ ɛyɛ adeɛ Onyankopɔn ahyehyɛ ato hɔ ɛwɔ Onyankopɔn tirim dada sɛ ɔbɛnam asafo no so na yɛaka ne nyansa ahodoɔ saa tirim bɔ no saa adwenetoɔ na Onyankopɔn to no ɛyɛ tirim bɔ a ɔbɔ no teteete yɛne Awurade Yesu Kristo mu sɛ yɛmfa asafo no so ɛnka Nyankopɔn nyansa ahodoɔ bebree nti so obi ba no bɛka kyerɛ sɛ asɔre ho hia wotena fie koraa na asom Nyankopɔn ɛyɛ a ɔyɛ Antikristo anuanom deɛ yɛba abɛhyia ni deɛ yɛba abɛhyia no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm deɛ di kan wɔma yɛnye Nyankopɔn asɛm a wɔtwerɛ kronkron mu ni Awurade Yesu Kristo kyerɛkyerɛ asafo bi ho asɛm yɛnom ne nneɛma di kan a ɛwɔ sɛ yɛyɛ afei mobɛhunu nnipa bi a wɔnom gye di sɛ asɔre ho hia na asafo no ho hia bi ɔmfa ntoto ho hwan na ɛreka nokorɛ ebi a ɛsiane sɛ ebinom adi kan na wɔnom de asafo no ɛdi dwuma nti ebi ɔmo ho bɛkɔ atwe ɛnɛ yɛsɛ yɛmfrɛ wɔn mo asafo yɛfrɛ mo born again moma yɛnya hwehwɛmu anuanom no nta yɛto nsa frɛ mo sɛ mommra na yɛnsese Kristo nkyerɛkyerɛ ne nhwɛ ɛfiri sɛ nnɛ wokɔ asɔre bi mu ɛno ne wɔ mo nkyerɛkyerɛ obiara ne nkyerɛkyerɛ ayɛ prɛkesene ayɛ sakasaka ebinom sɛ yɛfrɛ wɔn mo asafo ebinom sɛ yɛfrɛ wɔn mo adansefoɔ menim deɛ ba wɔn mo tirim a yɛfrɛ yɛn ho sɛ ɛyɛ adansefoɔ ebinom sɛ yɛfrɛ wɔn Baptist foɔ ebinom sɛ yɛfrɛ wɔn fellowship ebinom sɛ yɛ ministry na ada na ministry abra twere konkone sɛ asafo wɔn nso sɛ yɛfrɛ wɔn ɔsom adwuma ministry twere sɛ ɔsom adwuma twere konkone kan ɔsom adwuma sɛ asafo na so yɛsɛ yɛfrɛ wɔn ministry abra twere konkone yɛ church mpo twere konkone kuta asɔfo yi ada na masesa na yɛ na assembly ebi sɛ yɛfrɛ wɔn assemblies of God ada na assembly abra twere konkone sɛ church wɔn nso sɛ yɛfrɛ wɔn assembly
woyɛ nyansafoɔ sene Nyankopɔn ana ɛnuanom ma yɛnyɛ nhwehwɛmu Awurade Awurade Yesu Kristo ɔbaa no ɔbɛka so ɔbotan so na mede ma assembly bɛsi ana saa no ɔka no Awurade Yesu baa no ɔka so ɔbotan so na mede me ministry bɛsi ana saa no ɔka no saa na twerɛ kronkron no ɔka na twerɛ kronkron no Awurade Yesu bɛka sɛ ɔbotan so na mede me fellowship kyerɛ sɛ ayɔnkofa ɛnyɛ asafo ɛyɛ ayɔnkofa ana saa na Awurade ka no ɔda bi ɔka ne sɛn Matthew 16:18 also ɔbotan yi so na mede ma safo besie na asama do apono remu mfa so ɛdeɛ na twerɛ kronkron kyerɛkyerɛ the twerɛ kronkron kyerɛkyerɛ no yɛ asafo ɛnyɛ fellowship anaa ayɔnkofa ɛnyɛ Yehowa dansedifoɔ biribi saa ni hɔ Kristo wama mɛkyerɛkyerɛ sɛ mommra mɛyɛ Yehowa dansedifoɔ biribi saa ni twerɛ kronkron mu wanka sɛ mommra mɛsi fellowship anaasɛ ministry wanka ne saa biribi saa ni hɔ wohwɛ twerɛ kronkron nyinaa mu a saa na teɛ sɛ asafo ɛno nso ne adeɛ asɔfoɔ ne mpɛ sɛ ɔmɔbɛkyerɛkyerɛ obi atene de ato ne din sɛ de wɔpɛ yɛsɛ amanamamufoɔ no bɛyɛ yɔnko adidifoɔ wɔyɛ yɔnko adidifoɔ wɔ nipadua no mu anaasɛ asafo no mu ɔmo wɔ kyɛfa wɔ nipadua no mu sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ nipadua kɔ no ara mu na wɔnam asɛmpa no so bɛnya kyɛfa wɔ nipadua no mu amanamamufoɔ ɛwɔ sɛ yɛkɔka asafo no ho pamotɔ ɛma mo nye saa asɛm no ni sɛ asɔre ho hia na nkɔ asɔre ɛnyɛ no kɔma mo nye saa asɛm no ni ɛnuanom sɛ wogye twerɛ kronkron di a mama yɛnye twerɛ kronkron mu nsɛmpa ni wɔn a wɔn nte twerɛ kronkron mu asɛm da no wɔn de yɛ nka ho sɛ Kristo abrɛ so abrɛ Awurade Yesu Kristo baa asase so mfie mpem 2,000 nie 2000 years nie ifugaw amufuo no na ɛwɔ hɔ Kristo ankɔ hɔ ankɔka nsɛmpa no nti obiara mɛyɛ wɔ nua wɔ asafo no mu asomafoɔ no abrɛ so na Ghana yɛ nananom wɔ hɔ ɔmo amma ha sei eti ɔmo mu biara ma mɛka asafo no ho ɛwɔ Kristo ne asomafoɔ no abrɛ so ebinom tete nkurase kwaeɛ mu abodan mu wɔn nte Nyankopɔn asɛm da wɔn de ɛnyɛ wɔn ne yɛdeɛ ɛbɛsɛ ɔmo ante da no ntumi nya wɔn hwee ɔmo de ɛhyɛ Nyankopɔn nsa na yɛn a Nyankopɔn adom twerɛ kronkron yɛn nsa ka bie na yɛtumi nya bi kan no ɛsɛ Nyankopɔn asafo ne mu no Nyankopɔn asafo na bɛma yɛhunu Nyankopɔn nyansa ahodoɔ bebree no saa Nyankopɔn asafo ne mu saa Church of God asafo ne mu na wɔn yɛbɛbɔ wɔn asuo no bɛba abɛdɔn sɛdeɛ twerɛ kronkron mu nsɛm a yɛkan no ɛɛseɛ ɛnuanom yɛyɛ ade a yɛntumi mpo ɔpo ɛnyɛ yie ɛyɛ ade a wontumi mpo asafo no ɛyɛ ade a wohia Kristo ɛyɛ kua a wohia Kristo no kwasɛm a wɔ mu wɔn sɛ ɔde ɔno ara ne nkwa mpoto hɔ ma asafo no ɔde ne mogya na tɔɔ asafo no wɔma yɛnkenkan no bio asomafoɔ nnwumatie aduonu nkyɛmu aduonu wɔtwe Acts 20:28 ɛyɛti mohwɛ mo ho ne nwankuo nyinaa ɔnhɔm kronkron de mo asisi wɔn so ahwɛfoɔ sɛ mɔbɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya anya wɔn yie ɛmu da hɔ Church of God a wɔde ɔno ara mogya ato ɛno ne adeɛ wɔtwerɛ kronkron mu nanso awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ ebinom akyerɛkyerɛ kronkron no ase akyea no asesɛ mu nsɛm ɛna ɔmo ayɛ no Church of Christ sene sɛ ankɔbɛyɛ no Church of God ɔmo akɔkyerɛ sɛ Church of Christ wohwɛ lamsa twerɛ kronkron ma saa na ɔmo ayɛ no lamsa twerɛ kronkron ne kasa nkyerɛ aseɛ na twerɛ kronkron baako pa a wobɛhunu Church of Christ wɔ mu ɛno mpo nansen a na ɛba sene sɛ ankɔbɛtwerɛ Church of God ɔmo sɛ Church of Christ na mo sɛ yɛbɛhwɛ tete twerɛ kronkron ne kasa a wɔtwerɛ kronkron wɔ mu ɛyɛ Greek kasa no ɛfiri sɛ Greek kasa mu no wɔtwerɛ apam foforɔ no Greek kasa mu no asɛdeɛ bɛn Ecclesia ntu tau yankenkan Acts 20:28 ɛwɔ Greek kasa mu ɛnti monhwɛ mo ho ne nwankuo nyinaa honhom kronkron de mo asisi wɔn so ahwɛfoɔ sɛ mɔbɛyɛ ne Nyankopɔn asafo Ecclesian to Theo
iglesia ng Diyos. Hindi iglesia. Nyankopɔn asafo, ɛnyɛ Church of Christ. Iglesia ng Diyos na binili Nyankopɔn asafo, a wɔde ɔno ara mogya. argumento po ng mga iglesia ni Manalo dyan. Si Kristo ang nagtayo Sabi niya, itatayo ko aking iglesia. Kaya iglesia Ate Kristo, ɛna si, ɔse mesi masafo. Ɛnti ɔmo se Kristo sɛ mesi masafo deɛ a, ɛna na yɛ Church of Christ. Ɛyɛ nada. Abra Kristo kan sɛ, mesi masafo no. Ɔba besi wɔ no ara ne deɛ ana. Bama yɛn kenkan. John 12:49. Every Saturday, enya me na me share me ho me kasa ye. Na eja osoma me no na wo share me de menka. Ne sadi menkasa. Ma Yohane ngoma eti dumienu nchema dia nan kron kopema dionum verse 50. Na me ne se na hyade no ye da enkwa. Eti dia meka no sadi eja no aka kire me no. Sa ara na meka. Rote. Someone Kristo beka ye no wase said ye Nyankopɔn so wo meka no. Da pepepe no beka no. Kristo o kan sema watifre agya no nkyai. Enti bra wo kan se mesi masafo no. Ye no ye agya no nsem. Ye ya de Manalo asafo no asofo ntumi mpo. Every Kristo say me de enya me na me hye me ho mekasa ye. Abesa me de enya me na me hye me ho mekasa ye. Na agya wo soma me na wo hye me de ye menka. Na sa de ye menkasa. Enti bra wo kan say mesi masafo no. Ode wono ara na asafo na ye ne de ya. Dabi eye agya no dia. Ensem a wokan ye ne ye agya no ensem we free Kristo wanum. Eye enkom sha Kristo eba manu abamu ye sha Kristo ho nkom ansa na obeda ne ho adi wo honam fam. Yan kan Deuteronomy chapter 18 verse 18. Mama wodifo so mama won nuanum se wo na medemensem be hye nanum. Na waka de mmehye no nyinaa akyerɛ wɔn. Ang lahat ng aking iuutos sa kanya. Yan, itinuturo ba ni Manalo yan? Manalo, o kyerɛ-kyerɛ yɛn yana. Sɛdeɛ nkɔmhyɛ no sie no. Na Onyankopɔn ne Mose na na ɛkasa. Wɔse, mɛma wodiifoɔ so, mama wɔn nuanom te sɛ wo. Yɛde de waka kyerɛ Mose. Mɛma wodiifoɔ so, mama wɔn. Wɔ Israelfoɔ, mu Israel ni a wɔte sɛ wo ara. Mɛde mensɛm bɛhyɛ na no mu. Sinong propeta yon? Ene de Onyankopɔn kae. Saa odiifoɔ na Onyankopɔn bɛma no tete sɛ Mose na ɔde ne nsɛm ahyɛ na no mu no. Acts chapter 3 verse 22. Na Mose nso kaa sɛ odiifoɔ wɔte sɛ me na Awurade mo Nyankopɔn bɛma no so ama mo. Wɔ mo nuanom mu ɔno na montie no. Sɛdeɛ ɔbɛka akyerɛ mo nyinaa. Sasalitain niya at upang kanyang suguin ang Kristo. Verse 20. Na eya na si Jesus. Ahodwo enna afiri Awurade anim aba no wasoma de wayi no asi ho ama mo no dada no Yesu Kristo no. Pauno aseme de mensem be hye na no mu dise sa wodiifo no kasa obeka agya no nsem ade na Kristo kai. Kristo say obotan yi so na mede masafo besie maya safo Kristo dia dabi agya no dia na ye wasomafo no nyumanimu ang iglesia ng Diyos ase binili niya ng kanyang ode ono ara moja ato asafo no. Na Abraham si Nyankopɔn wasafo ni wiye no. Kristo de no ho ba afode ye kopem se wo hwe ne mogya gu ye wasenua no so ma asafo no. Asafo a
O chere no a church of God. Asafo ne din mapa wo twerɛ kronkron mu no a church of God. Owura no dini and the daswo. Mama yankin can Isaiah 43 verse 7. Obiara wo bɔ me din frɛ no na me bɔ no me ma mani mu onyam. Na me nwono no. Na me ye no. Anuanom emuda pefe. Twerɛ kronkron ne se obiara wo bɔ ne din frɛ no. Ya bo Onyankopɔn din frɛ no no so me na me bɔ no me ma mani mu onyam. Me nwono no na me ye no. Nti ade biara ye Onyankopɔn dia no Onyankopɔn din ne ye bɔ frɛ wo. My dear, honhom na honhom be. Ya wa patahye honhom wo ho. Ya wa bɔnsam honhom. Da so dia ye Nyankopɔn de ye frɛ ne sɛ Nyankopɔn honhom. Ya wo nipa, ya wo bɔnsam nipa wo ho. Ene ye wo Nyankopɔn nipa. Yankenkan John chapter 8 verse 44. Aso na mo de mo agya mo fi ni mo ni wo bɔnsam nti ya wo bɔnsam man so wo ho. Ya wo nipa so wo ye Nyankopɔn de wo ho. Nyankopɔn nipa wo. Yankenkan 2 Timothy 3:17. Na Nyankopɔn nipa ye pe. Abɔfo nso ya wo Nyankopɔn abɔfo. Ade biara ye Nyankopɔn de Nyankopɔn de ne ye bɔfra sa de kodie no. Nyankopɔn honhom, Nyankopɔn abɔfo. Christo mpo ya fra no Nyankopɔn Christo. Eniano mo pa mo hwe. Yankenkan Luke 9:20. Na wabisa won say mo de mo se me ne hwan. Na Petro bua say Nyankopɔn Christo no. Christo krampo oye Nyankopɔn Christo oye Nyankopɔn de ya. Anu ti ade biara ye Nyankopɔn de ya no ye bo Nyankopɔn wo. Dini wa de kodie no so frɛ no. Yankenkan Daniel chapter 9 verse 19. Our radity, our radifache, our radiasona ye, and can one not say, wo, me Nyankopɔn aranti, na within our buffalo kuro, ne, woman. Nyankopɔn nipa, Nyankopɔn mamfo, ya bowo Nyankopɔn di na frewon, ayade mu da ho pefe, nyanom. It's a boss of Funimuan. Your friend is saying, hey, Nyankopɔn asafo, Church of God. She kasam ni Nyankopɔn asafo, brafo kasam ni Church of God. Ya wa Nyankopɔn bɔfo, Nyankopɔn nipa, Nyankopɔn honhom, Nyankopɔn Christo. Asafo ni your friend is saying, you are dancing before. And Nyankopɔn asafo, Church of God. Now so see from Wesleyan asafo, Wesleyan Church, Lutheran Church. Aba ni saying. Ade na Wesley din na da safone so abra twera kronkron se ade ye Nyankopɔn di ya no wo Nyankopɔn di ne ye bɔfrɛ sa de kode na so se ye from Church of Lutheran na mo Nyankopɔn de mo ye Lutheran de ya aba mo bu fu anuanom no kra ne Yesu de ye Nyankopɔn de ya no Nyankopɔn di ne ye bɔfrɛ sa de kode no mo safone mo se ye Lutheran na safo mo se ye from Wesley na safo. What's your fro? A four square church asafo. Mwasafo no mo see no Roman Catholic Church. Nyankopɔn di we Nyankopɔn di Roman ana. Mama bu mfu anuanom, mama ya nwene ho bi yo. Mama bu mfu ansa. Mama bu mfu. Mama ya nyina ye ni agro. Ye nsu atwera konkon mu nsem. Ampa se efri we Nyankopɔn a. E wo se Nyankopɔn di ne ye bɔ no saa de kodie ne so. Enfato ya fra wo Joseph. Odi enfato wo din di Joseph. Di Joseph, ade ye Joseph de bo Joseph di Joseph ba. Joseph fie, Joseph yere, Joseph asase, Joseph nantwie, Joseph ponko, Joseph de aben de aben. Na sa wo Joseph wo ba no, yakaka se wo ba na e John ba. Atinka be na abenya, ubu mfu. Beka se bia na yere kura fa na chi. Enti ade ye Joseph de ya no, ya bo Joseph din na bo fra no, Joseph ba. Joseph fie, Joseph afuom, Joseph asase, Joseph nantwie. Mahunu. Onyankopɔn se, obiara wo bɔ me din fra no. Na me bɔ no me ma mani mu onyam. Me na me nwono no. Na me ye no no.
ya bowo Nyankopɔn din na frɛ wɔn. That's why then am asafo no Lutheran din mu na yɛde frɛ no. Ada na asafo no Roman din na da so. Atade tin na tesa. Ade bɛrɛ yɛ Nyankopɔn dia na wɔ se yɛ bowo Nyankopɔn din na frɛ saa da kodia na nuanom pa mo twa mo nwene. Men ka se gya wa asɔre no. Me se dwene ho yie na ka wo twere kronkron hu no kra no wi ano amba. Twere nsɛm a me kan ya kyerɛ mo na bi wa wo so wo twere kronkron mu. Ada na yɛ frɛ mo asafo ne Lutheran. Abra twere kronkron sɛ ade yɛ wɔ Nyankopɔn dia no. Wɔ Nyankopɔn din ne yɛ bɔfra da kodia no so yɛ frɛ mo sɛ Aglepayan fo. Ba ma ho kwa ma yɛ frɛ wɔ Aglepayan. Ukrom ni lokano ni. Ma ho kwa ma yɛ frɛ mo sɛ Aglepayan fo yɛ nipa dini. A wose ade a ye Nyankopɔn dia no Nyankopɔn dini na wose ya bono saa de kodia ne so ade biara ye Nyankopɔn dia no wo Nyankopɔn dini na ya bono wo so. Ephesians 3:14 to 15 kra konko ne se ye tina mede mi nkotodwe bekoto agya. Verse 15 Our friend mo frɛ busua biara wɔsoro ne asase so. Yɛne Awurade Yesu Kristo agya. Our free abusua biara wɔsoro frɛ no na mekoto no. Yɛne di ɔsomafoɔ Paul osie. Ɔsoro ne asase. Nyang ɔsoro fo ne asase so fo de Nyankopɔn di na frɛ wɔn. It is a Nyankopɔn abusua wa asase so ne yɛmfrɛ wɔn no sɛ Lutheran, Wesley. Rianom de wɔtwerɛ kronkron no na mede kyerɛ mo. Da de wɔtwerɛ kronkron no mu no I say Church of God. Church of God. Patro siya iyo brafo kasa mo. Agalo kasa mo no Catholic church konkron po. I say Church of God. Protestant and sorry that they want to see a Church of God. Catholic kasa fum no so Church of God. Ilagay natin yung Bibliang Katoliko. Nakasulat po. Amaya fa Catholic church konkron nchire. Sarili at ang buong kawan. I say eh timo hwa mo ho. Ne nyankuyo nyinaa. Won hom kronkron demo asisi won so ahwefoɔ sɛ mobɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya nya wɔn yi mahunu nti anuanom se yɛde yɛgyidie bɛgyina twerɛ kronkron so a wonsesɛ mu nsɛm. Church of God ɛba ne sɛ na bɛyɛ Roman Catholic Church na to twerɛ kronkron so wɔde ɔno ara mogya na tɔ Nyankopɔn asafo na sɛ Church of God wohwɛ tete twerɛ kronkron nyina mu a impo kasa wɔ twerɛ kronkron wɔ mu wɔ apam foforɔ no mu no ɛyɛ Greek kasa na sɛ Ecclesian tuteu kyerɛ sɛ Nyankopɔn asafo na sɛ Church of God sɛ bohɔ no kasa mu nso saa awurɛse ɛnti mohwɛ mo ho ne nyankuo nyina honhom kronkron de mo asisi wɔ no so ahwɛfo sɛ mobɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a ɔde ɔno ara mogya enya wɔn yi. Nagipalit niya sa iyang kaugalingang dugo iglesia sa Dios, no? Sa Nyankopɔn asafo Ilokano kasa mu anti mo hwɛ mo ho ne enwankuo nyinaa a honhom kronkron a adi mo asisi wɔn so wahwɛfoɔ sɛ mobɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a wɔde ɔno ara mogya anya wɔn yi mu da hɔ pefe anuanom sɛ yɛba bɛhwɛ tete Catholic foɔ tete twerɛ kronkron mu mpo ano mu Catholic foɔ Bible mu mpo yɛatwerɛ Church of God wɔ hɔ. Protestant twerɛ kronkron dada no kan yɛ Church of God na wɔ mu hɔ. Ɛno na ɛwɔ Greek kasa mu. Ɛno na ɛwɔ kasa wɔtwerɛ kronkron wɔ mu. Ɛyɛ Ecclesian tuteu. Ampa sɛ yɛ Nyankopɔn asafo. Kristo na de ne mogya atɔe. Ɔde wɔn ara mogya na tɔe. Na ɔyɛ bɛkasa asɔre ho hia. Ɛho hia. Ade di kan a wɔsɛ yɛte ase te sɛ Paul a free Yudafoɔ sum no. Na wɔyɛ Yudafoɔ dikanfoɔ no. Abra Awurade Yesu Kristo frɛ no no wɔbɛyɛ wɔ nua wɔ Church of God asafo ma sɛ Nyankopɔn asafo ne mu. Anuanom
yɛne ade a yɛkyerɛkyerɛ mu akyerɛ mo Awurade Mmara Nsɛm no de wɔ he na di kan a wɔ se yɛte aseɛ te yɛbɛka Nyankopɔn asafo ne ho no yɛbɛka Nyankopɔn asafo ne ho na yɛne Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm wɔ di kan ansa na akyire yi yɛaba abɛyɛ nuanom na ansa na bɛtuma abɛyɛ nuanom wɔ asafo no hia se yɛbɔ yɛ n'asu na so ansa na bɛdi kan yɛbɔ yɛ n'asu na wɔ se di kan gye Nyankopɔn ne nsɛm wobɛsi dan no wagye nsɛm no yɛbɛsua asɛm no ansa Nsɔre ɛnɛ afifiri sɛ mmire wɔ yɛ mmire mu bebree no wanyɛ hwehwɛmu yi a wobɛfiri sɛ ha yɛ na mewu ada ɛso ne yɛde wo kɔ sɛ yɛ mu wɔma yɛmfa yɛn gyidie ne yɛ biri biara nyina twerɛ kronkron no so ɛwɔ twerɛ kronkron mu yɛsɛ Baptist Church ɛni Bible ne mu Pentecostal Missionary Church ebi ni Bible mu Lutheran Church bamutɔ ɛni twerɛ kronkron ne mu ade twerɛ sɛ botaye di kan ne sɛ no kora safo no owura no din na wɔ se yɛ body fresh asafo kono na sɛ asafo ne wura ɛyɛ wɔ Nyankopɔn a hwan din ne yɛmfa no to so ɛyɛ Nyankopɔn ɛno nti ɛyɛ Church of God ɛnuanom yɛne botaye nti yɛrɛ to nsa frɛ mu nyinara ɛnɛ ne ɛna dodo adidi suo ma yɛhwehwɛ Nyankopɔn ne nsɛm mu na yɛn nyina yɛtumi atoto ɛde nsɛm no atumi atoto ho na yɛn nyina yɛtumi ato adwene yɛato adwene papa yɛato adwene a ɛyɛ nokorɛ twerɛ kronkron ne pɛ ɛne yɛnyina so deɛ yɛnkɔfa nwoma foforɔ biara twerɛ kronkron ne pɛ ɔkyena anuanom yɛreto nsa frɛ mu ada mommra bio mommra yɛn nyina yɛnhyɛ aseɛ na yɛnsese Nyankopɔn asɛm ne nhwɛ ɔma yɛhwehwɛ Nyankopɔn asɛm ne mu sɛdeɛ yɛbɛyɛ bɛtumi abɛyɛ anuanom no yɛnye asɛm no ne yɛtumi abɔ yɛn asu na sɛ asɛm no wontumi ɛnyɛ Nyankopɔn asɛm no a yɛsi dan bɔ wɔ asu enti di kan yɛhwehwɛ mu yie na sɛ Nyankopɔn asɛm no mu da hɔ ma wo a na afei yɛbɔ wɔ asu Awurade Yesu Kristo ɔno nkutoo ne yɛn kyerɛkyerɛfoɔ baako pɛ ɔno na ɛwɔ se wɔkyerɛkyerɛ yɛn mɛbɔ Awurade Mmara Nsɛm no so wɔkyerɛ mo maako ɔkyena na reto nsa frɛ mo mesrɛ mo ada anidie mu akyɛw pa ɔkyena mo mmra ne yɛmɛsua Nyankopɔn asɛm ɛde nkwagye bɛbrɛ yɛn akra mommra na yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm ɛyɛ dɔnhwere baako ne fa sɛ Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛte yɛn Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ a ɛho hia ma yɛn nkwagye no ase de ne nyinaa bɛsi anuanom ɛda wɔ Nyankopɔn ase yɛda mo nso a mowɔ ahoma no so tie Nyankopɔn asɛm nyinaa no nso ase Nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena ɔda Daniel ane anuanom wɔkyena Nyankopɔn yɛ adom a Nyankopɔn asɛm no yɛbɛtoa so asua anwummere no nson na yɛtɔ nsa frɛ mo bio mɔma yɛni dwumadie no so ɔyewa TV so Tete Atempɔn dwumadie no ɛdi ahim wɔ nkɔmmɔdi afidie so ane nkɔmmɔdi bi ahodoɔ a yɛde nkyerɛkyerɛ anaasɛ dwumadie ɛrekɔ so wɔ soɔ mɔbɛtumi yɛ hunu brother Eli Soriano na nkyerɛkyerɛ bio yɛda Awurade yɛse wɔ akwanya pa foforɔ a Onyankopɔn de ama yɛn nɛda yi bɛda mo nso ase ahohoɔ ɛne mo a motie dwumadie yɛda mo ase sɛ yɛfrɛ mo a yɛ amɔgye yɛn so Nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena mo mmra na yɛntoa so na yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm na ansa na yɛn ntɛm bɛtete yɛ korakora no ɛpamokyɛ wada srɛ mo mɔma yɛmmɔ mpaeɛ tiawa ansa na yɛapɔn ɔma yɛmmɔ mpaeɛ ɔma yɛ nyina yɛmmɔ mpaeɛ yɛn Agya a wɔwɔ soro awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din Agya yɛda wo ase sɛ ɛnɛ da yi yɛnya akwanya atumi atie wɔ nsɛm kronkron Awurade yɛda wo ase sɛ da bɔne bebree no a na atwa yɛn ho ahyia amumuyɛsɛm awudisɛm pii atwa yɛn ho ahyia dodoɔ no a na wɔtɔ na adan mu dodoɔ no a na yɛadaadaa wo ne nyina akyi mpo yɛwɔ yɛn yɔnko nnipa a wɔpɛ sɛ wɔhunu wo nokorɛ Agya yɛda wo ase
sɛ wama yɛ kwan sɛ yɛnhyeta wo nsɛm na ɛnyɔnko nnipa nso atumi atie na yɛadɔfoɔ nyinaa nso watumi atie bi ahunu wo nokorɛ na wɔn a wɔpɛ sɛ ohunu wo nokorɛ yɛda wo ase sɛ daa ɔba yɛn ho ban ɔma yɛn n'akwanya pa sɛ yɛmfa nsua wo nsɛm w'asɛm wɔ mfirisantene yɛde yɛkame yɛn wo nsɛm wɔ asɔfo atorofoɔ ama yɛahunu agya yɛsrɛ wo sɛ gye yɛn akoma mu ani so asedaafo deɛ yɛsrɛ wo sɛ bɔ obi biara a ɔhwehwɛ wo nokorɛ no akyira kwan yɛsrɛ wo sɛ ma wo tenene aba biara ɛntena wɔ n'akoma mu nohwaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbɛtumi abom asom wo wo nokorɛ nkyerɛkyerɛ mu wo nokorɛ asafo mu yɛsrɛ wo sɛ yɛn Awurade bɔ obi biara ho ban gye wo biara firi ɔsɛeɛ ne amanneɛ a ɛwɔ wiase mu yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn ma wɔntumi anwie w'asɛm sua nna dodoɔ a ɛda yɛn anim yi na yɛsrɛ wo sɛ bɔ wɔn adɔfoɔ nyinaa nso ho ban na yɛso yɛtumi anya wɔ pɛpɛ bi a yɛbɛtumi de atie wɔn nsɛm kronkron agya yɛn mu biara wɔ mpaebɔ ne nkotosrɛ wɔ yɛn akoma mu agya yɛgyae nneɛma nyinaa hyɛ wo nsa yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ wɔ nnipa a ɔbɔ wɔn nyinaa so yɛsrɛ wo sɛ bue yɛn adwene ne yɛn akoma mu ɛberɛ a yɛn ntam ba bɛtete abere tiawa yi mu no wodɔ basɛm na ɛde yɛn nkwa ne yɛn hyɛberɛ nyinaa hye yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn nyinaa ho ban yɛda wo ase bebree wɔyɛ agye nkwa Kristo Yesu din mu amen ɔma yɛn nkyɛnkyerɛ Always to the Father and to the Son, His honor and power, and in the Holy Spirit dwell, glory forever and Mama yɛ nyinaa yɛn nsa nka nhyira ne wɔdɔ a ɛfiri yɛn agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro nkyɛn adom ayaresa ne nkwagye firi ne Awurade Yesu Kristo ne honhom kronkron mu ayɔnkoyɛ ɛne yɛn nyinaa koma mu hene na ntenetene yɛ akoma daa sɛsie ne daa nyinaa amen.
mananatiling lingkod mo. Pag-asa ay sa'yo. Kahit na usigin at alimurahin, magtitiis makita ka lamang amang giling. Ngunit di ko magagawa kung ako'y mag-isa. Mabata ang hirap na nadarama, linisin mo itong aking puso at kaluluwa. Hanggang mayroong tinig, ikaw ay awitan, himig ng papuri sa'yo amang banal. At kung lahat mapawi na, hanggang sa langit ay alay, ang awit ng pag-ibig magpakailanman. Ama, salamat sa iyo. Kami tinawag mo. Kaming mga dukha, mga libugha, pinili mo sa iyong bayan kinalingan. Wala nang maibabayan sa iyong kabutihan. Malibang awitan, laging papurihan, at sa tuwin ay sambahin ang banal mong pangalan. Hanggang mayroong dinig, ikaw ay aawitan, ibig ng pagpuri sa'yo amang banal. At kung lahat mapawi na, hanggang sa langit ay alay, ang awit ng pag-ibig magpakailanman. Awit ng pag-ibig sa bayang banal, sa piling ni Jesus.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Tayo po'y manalangin. Ama naming makapangyarihan sa lahat. Let us pray. Sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo, Our Father Almighty, salamatan ka po namin in the name of our Lord Jesus Christ, sa bawat isa we are thanking you, Father, for continuously caring for us. mga pananampalatayang We may be from different denominations of faith, ang puso at hilig kami. but with one heart and voice we come before you, Kaya kami, for we all believe ikaw po ang aming Diyos that you are our God sa amin, who created us, ari ng aming the owner buhay at lahat ng nasa amin. of our lives and everything we have. Panginoon, salamat po sa pagtatawid mo sa amin. Lord, thank you for delivering us. Aming tinatanggap Thank sa you for araw-araw. providing us with your blessings every day of our lives, for us to remain. Ama, lumalapit po kami sa iyo. Father, Humihingi ng we come before you, praying for your mercy. Pagpapalaran mo sana ang aming henerasyon. Have mercy on our generation, Ibang nalalamang malalapitan. for there's no one else Ikaw we na know lang po ang that pag-asa we ng can go aming to. mga puso. You are the only hope Nakikiusap of po our kami. hearts. Alang-alang Father, mo we sa aming beseech mga you, anak, for the sake of our sa mga children, kusmos, especially the little ones. nahaharap ang aming lahi sa isang Our generation faces suliranin, nababalot ng bagabagang very difficult puso't kaisipan ng mga tao problem. ng mundo. The minds and the hearts of people all over the world are covered with fear. And you are our only hope. Tawagan mo kami. Lagi Have na po mercy ang on us, especially nararatay sa karamdaman. those who are ill, Kanilang mga lupa, suffering from sicknesses. alalahanin mo po Please ang mga touch karamdaman their human bodies and remember those who are in sorrow, bereaved by their loved ones. Sana po makasumpong ng lingap, Lord, may we find favor from you, lalo na po ang mga naghihikahos, especially those who are suffering poverty, ang mga the fatherless and the widow, ang mga nawawala ng pag-asa dahil those who have sa nothing in hirap this na world, pinagdadaanan. those who are losing hope because of the difficulties they are Po, Panginoon, going through. ng aming Father, mga please forgive us of our sins. sana
May we all be led to repentance and to return to you, that this world may see and experience your compassion. Lord, please bless those who are extending charity and the rulers of the nations as they care for their constituents. In you, Father, we entrust everything, all of our anxieties. Father, please keep us all safe. We thank you. In the name of our Savior, Jesus Christ. Amen. The eternal love of our Father in the heavens, the saving grace and the healing of our Lord Jesus Christ, and the communion of the Holy Spirit remain in our hearts forever and ever. Amen.